makana fidi so na meseka se me mama no entia ohene biada oye krobe so mrantia he kura me mama no entia no na emom ensem a ehimfone bi account social media no o say yehwe na ye interrogate e assess na if possible ye de be ka ho anase ye correct domahene edi nkomo bi mre na momienti eye response na ode ema asase so nyame opem so na se tutu otoso mienu santehene se osantehene aka asembi na ono domahene ne ho ni se chame ni mpona e kan yie ma santehene eho no any topic of the day momienti domahene no obi anka se ya miskoti domahene but it's 3 years. Yeah. And I want in fear. Yeah. And somebody who was soon, somebody who wanted you. To see about the children, yeah. But the man, say this year. But 2 years, say you need to and then. Papio! What are Roma? 2020. Yeah. 2021. Yeah. You ready or to Kumasia? Yeah. Or to Kumasina in fear because I am. I am Pia, I'm from Manso, or the back of Tachima. I'm from Tachima, or the back of Drobo. I'm from Koreasono, or the Baba Bonofoso. And you are across one 2020, 2021. And no punch here, I will. And I don't mind me. And I'm not for. Let's say that we are okay. I am December 2021. Over reply. And Mra Oma Memoyam. In fact, none say be none some pattern sepany. Okay. Indeed, say, not the Siena Pravaya Santipon, you may not pay, Pana or Pass or Casai. Bemubi, the Casas Acasano, and pay. So, Nana, you ran all come. And some of corners soon may you know Marco. I get back one kind and say, I don't know, and I am. Me didn't know more. I'm so that everybody didn't the best see so. What the Canadian make a see a pagana I come for. Here, Odi Canning a pagana I come for. As I'm the program. And you touch my name. I feel I play a drop on 1295. Not to young and you chilling Pia, I can for you. I'll tune for or to sono. And you channel. If you are fear bad, you are 9 at my room. Now I be an afoya cognay over. Or two for that idea. Yet the ano, Bayano, and fear I have son for a headline son over. My casa deal with. Agma, maybe I to be from us. Now, you run, when you never try to touch my hand. Now, what a Roma, all can I say no. All the Ninian Kumano. All the Ninian Kumano. Let's have a man on your can about Yao. No, we are minding in the sense of your mind here. I don't know yet, Cassia. No, yet. Now, you won't know this year. Me da jwa badu de ento so mienu nti do ma bo ko nya kese so o timi kabida o ka se ma ko nya sha me ye tire enye no pre na wada Roma na no aka o na tachi man hene sise bia basa abono fo ahemfo bi ye no onye bi na bi ka se bi ye basa na no nya tem dide ka se bi o ye basa and you know you're the video. Not that you want for back on ya, Cassia, you bought this week. You know, he may only coming. What the man can hear Grabby and Mac, I can remember. I don't know what I said, or you only like it one. Or you only like it was, I said. Only can make when you can buy. I didn't know I saw my Basasa. What another touch my name. A young Basasa, yes, I am movie. And come home, yeah, that's your yeah, Nana, your one man, yeah, catch the old and say,
Sa statement o ka say basbasa no. Na no kokotwa. On kapita. On kapita. On kapita. Hine oji domanim man hine. Man ka na Ghana hasa baka sa man hine. Bibia ni na chi. Sa nipa no uyi man na da no a. Te sa na ya wa say. Na me hine. Ana say fi. Hine. Man hine wo ho. Dachi. Hine bi wo ho bi. Okwa anyi mfu akase oba doma hine oya man hine na chi hine bi wo bi sa na okwa ba bi hine bi anya da ni ho nti basbasa na o yusu ode ma abonofo o sande ma ye wura tachima hine enya bibia this year a o ti akonya kase so a ye di buoma no esese oka na me kwa manim no ye wura no bibi oka he no ola ye mu bi ye patapa ye mu bi no ye unahuna na otoso kensa na ha na chiami okasa ma no chiami okasa ma na asante wo no baba dana se owu se ni wura no na no apa biao o ka chire ni ba no he de dane no ni e otumfo se tutu a otoso mienu adi oka na e ba nso no se dan nsengunu na baba kasa bi aye nsenguna o ya tama na nso nya atem o ya atem na hene kase o kasa se won te sa wodi nsi so maka bibi se iwo nana be kasa ndi amma ni oti Sebastian mampo nyene ene nana mama ngene a do wa asante be wura no asa be tibi kana sam Benjamin kana sem to okọ abro so do abro so ona amamra na amane ono no de yana de ofensu agonya kwana oba so si ye amane na amane no asumaja ankasa de shanza so hima adi da hima nma ba ho ona de shanza ono no ka amane na amane na me komanim no ya mesra obibia ana otumfo mesra ne sai se bibi kura mi abaka no ntia se a asama baba emuaye no ontra na infio da na abana minute so o ya da private jet for real na jamba dun ko amin wo sika ba ne private jet na ho ho kire ho fi oku ana se ne ma ho ka se wunye men fada men fancy ka so nkonko ye de nkoto sabio dani abrochire no na wo dani ne le ma me nya bi da asa mama nko ye de ka ko kire be okay, we say original house of cheese. Yeah, human is certificate. Now, we be able to say, you run into the another woman. Obia can say, or no crowd was a civil war, Bomaha. Na me, Nanya Pro President. And Pam Swap, on to me, you be a man in a time. Now, what to me as I na granny. Me dia bia ma ya ka de sesama me hwa na mpani me hwa soja pani me dia ade sesam dia ya ka no wan ka na ne kwa no so a no te sam wane ba kan se Joe Biden o te sesa bi ona na do dan kwa gugu ado man no ba ko to ba e ba se mi ni do ma anim me ni bunu fu anim na papa pa nyo adwuma no ka so ni bibi ba ye mbugata no ba ko to ka Nana, what a Roma? Yurano, or can I be a fire? A bono for young Cronaby. You know what I said? A bono for Crona will go in India, and your brother, some your car, you do some Mahama, or then they say, tobacco is a disease or not. Yura Idrusu Mahama Idrusu. It says, you will buy. No, but for say a shot at the Poasia and I said, yes, as at the Poasia. Other Bruno, I say,
me bisa otumfo nde ade ketewa bi na me bisa Doma Central Doma West Grand Banda Central Doma Ingru Doma East yana nanom a be free man say kantrase for a be wo do wantie okoba hada be okoba hada be afọ dama no onka kira Ghana for da okoba na oba be di yaso na Ghana for bent anko amaya wa abisin oya da ne je boma oni ahako oya da ne je chira so oya da ne ya ne dia na me de ni say ne nkura bre nkura no na tete ne chira nti o de bibi kan tia abono ko ka bibi ade boanya ko ka bibi nyede ntia because na tete no utie na chia na tete no wotira nti wa ba tira ya sa so ne ka wa ye kwanyina na sa ni pa na be ma ba bitina be ni pa boni na mo ya de koso sa abono ko yin nkuro na wo do ma say na ba ya na ni sunyane ya na dia no ni say sunyane no ne ba ne bo hye media sunyane yin kan kire ba bia da say asase na ote so ma otumfo o say tukura na asantefo na say onye odia na ndoma say enye odia oya de me e be odia akeka na de no kurani njane kan na otimi kan kura timi ka say onene board o ma hene okay baba di apana fa bofo oni achichide ga wana ba na yongo kan ni achichide e ka say bofo ba yin na achichide are hu no na mbwa asemo ya ka asema na ya mi ya misakana so na wunti za de we Papa ko se wunti o apa ko se ni yam ya wudi atuma ni de maka mo asem odu ba bia ne ba chia ba no se emra ho ne ba bo ye no na ba nya sante ne ba ye kwa man ananya za ne ba ka ba moa se be moa ba no anka be nka bio ka ka wie nana ya ne ba bo so no ba bra me se obri ya kwa Nya no wafase no se tutu odi kane. Ni o ti se nya o se tutu o to so mi enu. Nya ba busia bro na no. Ba kwa man sa dem obri ya wa. Obi a woni ba mpa du ndwom. Obi ba ma me asa. Wan di ne ba bo se. Sa nipa oni ne ye odi ahinkane. Ayo obri ya kwa. Mesre eni die kasa. Ene dio utie doma hene anuma semna se yesi ye kan nyina ho asem dia ene ne yemfre fidie so asem o kan nyina ne ye ka bi se etese anayente sa ene ye beche na ba ko ni minu bi a epese ye ka eto ho anase ye de bi ka ho anase ye ma o hene asote se do kan entesa Lentina mpesana wutie ohene no masem edin kan yenhwe sa tachima na hini no awokase enane hini na eso anase eso the 1295 dynasty na ewo baabia ye frɛ ho se bono fo nyina hene no sa dynasty no mo yeduanafo no mo yeduanafo ene busa won se saa hini ne wotachima no mo yeduanafo na de na achia de na siye ye mekɔ saa ntokwanim ye mekɔ saa ntokwa ema ebi mokɔ Ivory Coast saa ba na baabi e frɛ wotachima opanyini firi akura no ye nkɔ saa ntokwanim enti ye madoma hena swate ene de mu the present day tachima mfo no mo no ayokofo no omuntimi nya kanfo nyina hene panyini on chakisa history no na ye nyina ye deliberate on it Adriana a transition to Oyoko. What happened? Na hemfo na call Ivory Coast into kwento mu call Ivory Coast. Actually musa buy and e baby for open free and atachi free
ekura ne abaya kese efra hotachiman no saa asam ne nkomo pii we asam sebe ai de ma ohene 1295 de tana na enipa be kura wo kunsu wa oni mahafo aya wo kotepa ho efra ko bi kunsu. People had existed nti na omani panyina na odi omanim no omani panyina bibia ni omudwanto ano na emom se bia ye centralized system and ebia started wo asumja anasa adanse anasa bono manso dia we can go into it. It's a whole research. So ehn na ye beginning ya centralized system say ebia panyina we anasa ohinu we de bobono so na we so de bobono so te se ene ye wo bi na ye busi ho se efira danse anase free danger anase bono manso ko bono manso de asumjafo aduanafo ne ko bono manso na emo se obaji atum se aduanafo nyina tini asumja na ya pema ka kire se ya momu bi na mokotena bono manso no ente sa dynasty no sa 1295 dynasty omo ye aduanafo ena no pese obaji atum pese o se efra se o ya campaign o se yes akọ research mu hwese aduanafo omo ye from aduanafo no omo nyina na betena asumja ana se mpo ye fa de domahene kan se no mu wa akomu fie yenya research hwese omo nyina na wa akomu fie efese tetena na yedana busuya na nye aduanafo nyina na babum ebi de ka baja bi enye ayokofo nyina ne babom ebi dika baja bi enye ekonafo nyina ne babom ebi mu dika baja bi enye asene anasa asonafo nyina ne babom ye firi soro ho ba no ye firi Sudan or Egypt ho ba no nyina ne babom ebi mu bebaja bi se de tibia ente asumujafo aduanafo mu osumja ebi ne call bono manso na se domahene beja tum ne ka se aduana PS nyina na asumja nti no ene da bia bono manso 1295 ne de pa okunsu dua konta hini ba ye ne na ya na me from opanyini no mye mpanimfo na se wo centralized system there ene we can check say if I dance and I say free danger na se osante hene tena se no ka se techima hene hala no wote menifa so ana doma hene so tibia me bonkum so muka benkum division ho ana techima ene nkuraka ebi omu ye kontre anasa akwamu division wait ha anase ahana mu nyina mu beso aye anase maso allegiance to the golden stool we nya tenie we nkyese wato ho ana waka atade ehye ho asem onka wa himfie ho asem o kire se wo so afene maso ya kire no wo so afene maso ya kire dana se prempagement a otoso mienu ebi muso beso afene maso ya kire na na opoku ware otoso mienu katachie na o se tutu be ka kire se ahana muso aye ahana mutishe ahana mu apsu allegiance to anasa hana mataki order ondi obi atem we nya dia o se kotna social media ka kire wi ase nyina asa santefo ne bonofo wa ntokwa santefo ne bonofo wa asem asa santefo pese o mo she bonofo so asa santefo pese o mo de bonofo so nya ne kore ya pollute ni pa adwene ya ka asem a sebe edem papa mu ba ni pa minu ntam wa brand kure bi yanim se santehene ekasa o kan basa no hene enka basa o hene nka nsem hu no akan kasan a yetwi no akan kasan yetwi na ye what dialect wo no like variance wo ye wanzama ye wosafi ye wobono ye wasante ye wachem ene de keka ho obia ne kasa obia ne fie ofiri mo bai obia ne fie ofiri mo bai yemfie mu no yemfie mu ne wakasa bi wa ka memfa no atamdidie enso so kwa abonten a bia na obia fa no se ya atenni mesi so biem yemfie mu efiri mo bai enye se panyini ne ho nye se yantete yo ye wakasa bi wa ya ka ye de enya atamdidie ma yen de mbo manam se akan dialect and variance and I say eya hodo bebre nti no
said you obesi ate the ese afa kana no akyere mu no bia na enemedie no ansisi so ankoye pe enti se meka se mepe basabasa the woman chain a oya santene nim se eye normal word that metima use woman me no nya asem me de mepe basabasa o me de mempensem ho no eye normal word sa eno nkyere se se nipa na meka sa akyere no ye be yaka anase metan me kyerɛ se oye some things bi wo ha mani nye ho oye enuma baako ne mienu ne miense bi wo ha me de mani nye ho mintimi ensoso so eye kasa ye kana wa kan asantifie bebree mu na osante ne ka bi na ye den osante ne kan bi na ye den na ene ekofa the topic of the day na ye den aba said ne chairman empona eje ekama no ye ne chairman no ene etene asem no na sebio na doma hene sajefo na chairman jumadie a odina hemfie no ebi ne dia o chairman eye ohene yere amamre ni amaniem chairman bia ye ohene yere no oyere so nanim ni kunu kasa oba on ne kunu te no ene te ni kunu kasa ase chamamre mu no se chairman ye ohene yere dia ene be ma ne kasa anase ohene ne kasa ono na betima chirim yi emo wate ase wa bra enkofa basabasa na asa gbofo nya de emma enti wo hwe abrofo no kra na omka se ochiame bia linguist bia ye good orator linguist bia a good orator and linguist must be a person or yet skilled at making formal speeches, especially ones which affect people's feelings and beliefs. A good orator, te say chiame oba ya mamrema, the ochia amene, I nabe ochiame no. Ohene mini anaso ohene voice no, ona the bet net no. Ona ohene kasa obeji so. No we are watching ye madom na tiase. Enti linguist bia sa ahimfie ahimfie demu a chiame ho dia. And sa any panel should be skilled at making formal speeches, especially ones which affect people's feelings and beliefs. Enti ebiemo mebusa doma hene. Se mpo osante hene ka asem ne so wanka ne ya. Se be mhwe desa. Doma hene asem no enesen. Se doma hene e ka asem bi. Ena ne chairman no e faaye e policy no. Ne chairman e faaye etnete no. E kan ne yi se be ya dom no pi na beti ase. Ena no e de na yes so interesting. E de na e money down so e wo akan amamre ni amanim. So na ye kasa pi o social media say na e de otan hate speech eba fi say enye hate speech en otan a anasa ebufu a enko bi enim say chiame de na sede ni say obafa ohinasem titru na wa policy no wa kan ye no wa chire mu ye sebe ya affect obi feelings and as in beliefs into no say chiame bia ye good orator kasa basa ni nsem ho no ena ebe mafa no so important and so serious me ne bonofo agoro di agoro me nkra berem na one bono ni o te bono pa di agoro obete fa wokwase yaso ho akwa ajim sebe mpre so me de yasam ka akwa ajim fa wokwase yaso ho me no me mfa serious because me hear accent and intonation na sere kra mame me hwe bono ni na ogina ho no accent na o use na me hu ne se me nua prekope na kasa na adane but se bono ni bi so gina nchen a ofa ni serious wodi watem pa sanity variance no accent and intonation into no o ba fa ni serious o be so mfa ni serious eno nkyere se nipa bi a ye ntamwa da bi ya kanfo linguistically said you obesi afa asem na tia asia kana no asanteni nka ne sa said se hwini be ka asem ama obuofo no ebia santeni na kan ya ebia nka obomfo
said yes, Santa de Beca said more bofono, Ebia Bunning and answer Fantin in the Kaya. Cowboomful. It is all rare a crapim for or some me patcha, Miss Oyabia. One who will be a wood do beatum. As a casa me patcha, Miss Oyabia. A will be in the casa. Me patcha, Miss Oyabia. A will be in the casa. Sani a children, and nobody any. Nanka would do my temo as some come. Seven predecessor, Mano entia a quapum for. Now would do my tem. Now I say pamicho. A casa. Tia best or hen do my hen so unchallenged on my hen. Se casa die emugua hodo. Na I can't cry no mono. Your dialect bononene fante asante achem sehri a hunt and zamanyape. No be as any few from a buy. Obi any few from a buy in a casa chileno. And don't just say yantity will be. The two home was a domicile. Pina didn't call so. So Santene can one of a private jet no what to know them real, no to coin. Miss Lemecon or Henny air can a hunya diana. A hunya dear, sir, Santene and Nasa Santefo or a hunya dear. And that's of a fruit plane, a private jet. Intended to be a topic for discussion, Anna. Ah. Nessa, Nema for Omotunumi, Manti and Omotunumi. Any my and Omotunumi. Able me for plane, private one. And now software. A more Omokanyam Semono, Moon Casse, a hunya diampo young fanco or swahim memono. A software Mocase, a hunya dear young fanco swahim memono. And now Munina Bukra plane, a bit of plane. No Santene, if I plane. Say a private, say a first class, and I say premium, na yading. We are dear at it in the pantom. We are dear also at it bonofona Santefon tem. And your mind Ghana and the judges come out and so on fanfa plane now. Or mind Ghana plane and or funny free. And or he be intimate frubiana. Or mind Ghana plane or free. Or mind Ghana. A tour and a yaja German is on fan fruit player now. Your best say, Cassane coach de pee, not hate speech, or time cassa ebem, not a buffooe day, ebem. Now, maybe so. Yes, a good year be a pie doma. Ama Jagri Bakla, Company B, Abato Rolls Royce, 4x4, Eddie Che doma hene. Na Jagri Bakla Rolls Royce na. I'm talking about my hand. Miss Demo be so, any dear cassa. But say, I'm not cheer among Fanchame. Miss Row Henny Beam, or Henny, I'm not cheer Fachame. Jagri Bacala Rolls Royce now, my dear Mamma. And I know I was saying Metanacasa, though my henny walk, a hunya dear. I was saying Metanacasa. Oh, here I was Doma Central, Doma East, Doma West, as here too. Into no Rolls Royce no a fatal. So he be and find the can and for fruit plane. And find yahunya dear and find prehunya dear. Any Rolls Royce no minimum crime minimum say a bit messy college will hold. Rolls Royce near Toma, bit messy college bed diasa. Our Doma East, Doma Central, Doma West. Didn't know him one tone. Say ahonya de nye se ni so ohine be fro private jet ohine be fane man sika dia bia fro plane anasa ban bi na ho ne ne ohine be fro plane na na obi so adom o enka ode ba no ene die mu ohine min sa dansa yam min ka sentia o enfato ho na meye enka Jagri Bakla fo ne de Rolls Royce ne ba no asa o chusoro mo sembe de misro o min pa honya de me na Fredi Ajiman be ma fefe min pa honya de ente munya Rolls Royce na mode ba na nka mo fa Mercy University wa munya Rolls Royce na nka mo fa bi ebesisi college wa ma me munya Rolls Royce na nka mo fa mi besisi asopete ho do ma me mo ma me enso na Rolls Royce no dem se fata ho hene Rolls Royce no eye ahonya de ni bia na te se de obi airflow private jet te se de obi etototo fi o amanone obi to fie ewo South Africa and I say UK, Netherlands, and I say US,
say asɛm deɛ ɛne Jagre Bakalafo Rolls Royce no hene na ne so yɛka ne sɛ ɔman fancy asuku adan aso pete ɔman fa biansi college ɛne baabi edi agorɔ mpo na yɛtam tɔ car de bro hene no busa wɔn sinti Doma East Doma West Doma Central ɔhene bia wɔ bia na daabi kyerɛman so hene ɔdamu bi hensa ama asuo wam nkuro no dɔɔso obi adamu bi enso obi ase efe sɛ ɔhene te sɛ Doma hene wonya Rolls Royce aye 4x4 4-wheel drive ede besi hɔ na ya sa to aso onkasa yɛ mono sɛ yemusa ɔsante hene sɛ ɛyɛ de na Doma ne dia ɛyɛ de na ɔse ɔnebo Doma hene bi man hene maka na masɛ ɛka biam yɛbɔ ɔhene bi man hene so ɔhene bi so afenam asfɛ allegiance to S2 na bia ɛde ne mpagya yɛ aba no saa swearing of an oath no ɛde ne mpagya yɛ ɛba no ɛyɛ public event yɛnyɛ no wɔ dam we nya dwumadi a yɛdi no nkonnwadam mu no akasa bi a wo fada na Nana Adjumamadu a wodi kan ɛne die fata no ɛne die fata na Nana Adjumamadu a wodi kan yɛmfa ebuo bia ɛsɛ fata na Nana Adjumamadu a wodi kan yɛmfa ma no wankɔhyɛ asantefo nkonnwadam ɛna kɔsan yɛ o so ne nipa gyina hɔ ɛyɛ public event enti enya asase bia na yɛ acquire by conquest enya asase bia enye territory bia ana yɛ acquire by conquest actually bebam there are several means that yɛ acquire baby by conquest na ne what if yɛ drochiri ani diem aso so what if pamfo ne nyɛ nim sɛ Bono region sɛ yɛ Bono Hafo sɛ yɛ Bono East na yɛ Western Ashanti sa na ne yɛfrɛ hɔ sa na ne yɛfrɛ saa bia yɛ hɔ enti sɛ ɔhene bi ebesua allegiance to the golden stool ɔhene bi fa afene so kyerɛ ɔsante hene bia your allegiance to the stool ne kyerɛ sɛ amamram ne amaniam no o overlord ne saa sante hene no nti amamram ne amaniam no baabi a wote no wo wura baabi a wote no wo wura a ɔsom no anase ɔhyɛ nase enti nye baabi a na yɛde konkɔgye enti Nana Adjumamadu a wodi kan ene wampa mufoɔ mpanifo maba mansen hene sɛ yɛdi ene die masa mpanifo we nyina ene nana yɛbɛsrɛ nana Obribro hen lawyer Obribro hen sɛ document bi wɔ hɔ a yɛba 1975 ene deɛ edidi soɔ unya saa nkranta yi bi kanya unya saa krata yi bi kanya saa nkrata yi bɛkyerɛ wo sɛ Nana Adjumamadu odi kan eni mpefe sɛ sante hene ɛyɛ ɔhene kɛseɛ ɔyɛ overlord Nana Adjumamadu esai ɛkyerɛ sekadwa ɛkyerɛ ɛna hemfiri bi sɛ ɔmo mama nhyia bi obia na obia ni asɛm na mmom me nka ne sɛ asa ɔhene bi ankɔsɔ ayɛ ɔma nhyia because na yɛ public event ɛbasa na yɛ bu ɔhenpɔn Nana Adjumamadu a wodi kan namtia ɛbasa na yɛ bu Nana Adjumamadu a wodi kan namtia sɛ ɔhene atwe afena esɔe wɔ badwam na efe de obedi na de sɛ wansɔe oh ɔhene mesrɛ ɔdom me de me wasene mu me yɛ ho nipa na mesrɛ sɛ ɛmeyɛ nkɔ saa debate nim fi sɛ wokɔ saa argument nim na manhyia epoli records de efra ba mu ba de wa ba mu parliamentary Hansard yɛyi ni nyina ba emfata enti ɛkon ba ha da bɛn no enya asɛm a wɔsɛ ɛbɛda social media say that is the only way you can acquire a territory. No. And na unkasa yim no bete se wo ka hurodohura dasem so ohini bi asem kan no eye hurodohura dasem na mesre o ebia sa akasa no
oya bunani a enye ateni sa kasa no so ohini bia kasa na yehro do brada sam ebia me masum no ebia esemese eya ateni ase ohini bi edidi atem social media enso yebekoma na bia oya bunani a o fa na se nya ateni sa ebe na me pa kire yo so obi ani fi ofumo baaye ene obi aso ne kasa ya kire no akan kasa no variance ewom said you obesi akan odi ate ase ma edoma baaje wo so no saa so na ohini bi so wo baabi a obekasa ama doma yede abaaje ne so na obete no ebe na okwan no ebe no wampe eno nchese lipa no empa wasem ena so no wasem nana ohini doma hene mesa misre ohini ani diem manu ntia woda na emom doma ni asante asem Edwena phobia efa bia kodi baabi na efra odoma no omoni asante asem no se nyumtuni na nampedu nyum na ye reference point for the history between Edwena phobia and efa kodi doma baabi efra odoma no enka ne wampamu se na nampedu nyum na ye reference point for the history between asante and sa one pen for idea and no problem ho me researcher na nan pedu nyum nko a cannot be a source unless cannot be the reference point so ya ka asante ene bono asema na se asante ne doma asema na nan pedu nyum tuni ono afa pen trade ya anase krata a kire nyum Jordan on a think him no trade. Any ebesre, say some man to need can be a nail said the source of reference and as a reference point to there. Any assassin came free her neck. Came re Kwama or Sana Santeba Obri Boahin lineage wise Muna or set to a buyer, a chinye be enim. Nemum asante sa asante hene obribo no nya asante hene sana asante fo peso wo kama mote omunka sa omune domafo nya ntawantawa na se domafo na asante nya nsawoso ntokwa aba nemum no nya asante hene asem we enya asem so fa debate ba mesi ami no nya ntokwa yakon na ye kwamanfo ye kwaman o se da bi no mo ya asante fo oh adaya na nampedu nyum na yamfanye reference point ya besre information say na moka na social media apeke and algorithm no e pushima AI na say if the AI search engine no kasa o person what history about obrieboa ene do mafo asema hwe video we ya na asema ba history has been distorted asemni ni o ti besre se camera se muso a munka asema yibetime de agya nkyirema asema eboa ya mamani ya mane ohene manunti awoda osia de yo sajefu na najman bedu a otosu mienu ohene mechiawo na odin osia de yo no kyerese osia woyo osia oyo enso so oyese opem so otime ka seven predators man prosini kusase for ensem ni wia wa de na ntwem no beba beche no ohene me mama no ntia oda makana fidie ze me mama no ntia ohene bi ada oyo ohene nana sa wosina sa oyo de a na ntwem mienu no asem na wokan no wo twa kosi daban sai ye bete se sabi yenu no mamu wo atife mantamu no ese ko biema na waka se se mekan da bi samre ya asumdua ba aban de krata to so adom nyina hu sa asumdua ba Ghana atife mantamu no titiro eye mamprosifo ne kusasifo ntemu no obia mfatu obia mfaseka obia mfa agyan no enkese fata wo ose ade yo wona ose ya wo senka na ntwe mienu no anya hwekura na senka mama nsia kura enka at least social media bi
nka cameras na ntwi so wo de ba manhia se ba beduru se meduru ene de empanifo menu ntamasem empanifo menu ahemfi menu ntamasem bose ya de yo ensem na wakan na yesi yedi akire pia yebehwe asufra anase ade besa krom ketomufo ade besa kro ketomufo anase nkurasefo ensem no dɔɔso na wo yesa wo wodi akira ebewie hate speech oya bunani a onua pao ane asantene hweba bia fante wo ne hweba bia asante wo ti asantefo ne bonofo de ye di agura che me katwi pam kase ya to kese enye ne emma obi mfa hate speech emetete wo ne asantefo ntem private jet ene dance si ewo amano ne enye ne mom ya bro ne pa ne car ne boarding so onam dia ene de ye wo ya bunani adwene ho kwa akire mpanyina tenase wo asembesa bia busame na yanto yankomo so medie ya santeni ne mom menim se menua pa amount that can ethnic group no menim se obi obeme pa ne bunani wo so de ne sen wo memfa odo entina medo besia dase na mesa banche ene ya Charles ndio sisi wa meeting nkwande meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to koto